Busua ejina sem kronwa emo na Davis opoku ansa yem prayer so marche bedwani wode nsam atodwa no wotre se oba marche bedwa mu a na marche bedwafo be ye aduonu ene yechire ana no wode wo mudro edi eye Alan Kyerematen echi nanso wo so panyina pai ne ho echi ya wa free NPP amanyoko mu de nanso sa marche bedwafo ejina bekoso a na wode wo ho Adom NPP amanyoko na nya de da se obeti wo ho se okodi opanyina yechi Visopoku ansa eye mpraiso marche bedwani wachiremu se sedu bra amanyoko bi eto aba empapemu ene menteme ho ase ebetumi aba nanso sede ebeya amanyofo mo sa amanyoko ni mu no ebetumi aka wo ho abumu agina ewo abato na chire no ene ya na ede a ehia pa owura yi echiremu se marche bedwafo beburu aduonu ya wonom etai Alan Kyerematen echi no wonom nyina esigina yese wonom eji NPP amanyoko ni di ne senti wonom bekosoa edi NPP amanyoko nachi sede ebeya wonom bepre asan apetumi biom wodane di se wonom bekosoa aye adwumaden sede ebeya obi biara obedi nkunim ewo wonom abato a wobeto onimu no wonom betai nachi na afimpinu ene aduonu nan watumi ababeye mampanyini ewo maimu wakato asese marche bedwafo a wonom etai Alan Kyerematen yechire no enya de se obi bia edi na chi na mum wonom ema ne tiri nkwa ewo ginaye foforo a wasie mu marche bedwani a nipa dodo na efre no OPK na wo yobi a wotai Alan Kyerematen achi pa nanso esanse owura yi aye na dwene sesesei wayi ne ho afie NPP amanyoko ni mu a afimpinu ene aduonu na wo kogina se kwantenkro ni ntino sesei watwe ne ho afire no ho enkrata wode betu dwamu no ene wo kiremu se aye na yapa se Alan Kyerematen eyi ne ho afie NPP amanyoko ni mu nanso wono de wasinkete se obekoso atai NPP amanyoko na echi se de beya wonom ani suade hunu a wo ma oman Ghana no ebetumi abemu nra ena Alan Kyerematen ensem trofo nhyiamu ewo Mevembe Campusida Hotel a wode tu dwa se esan enyama bia ekoso ewo NPP amanyoko ni mu ntino wayi ne ho afiri amanyoko ni mu a wokugina se kwantenkro.